Appiah apem du wotwe aduoso ennan no baby a Sargenti wasi ekon no koye no eye Amoafo kuro Amoafo hima ene ne hene netue yenkoi na yenkwaje abakwasem no entie kakra mfemfe wo mo ho no 1974 afi apem edunkro ne aduoso nan no ekokase Sargenti Wesley ani asante bekoye no eho ana esi yepe na menya Amoafo ohene ene ne hima ewa ha mepese me ne omudi nkomo tew na yeko nana okay nana ma mamu akwa aba menya Nyansapo to na mpo muti sei adaroma ka bibi kakra bi fakire sanse mukrom ana sa bakwasemi esiye ekono ka bibi kire oh ene yeni ajipa me feel proud pa se bia nananom kuma asanteman se bia mrofo ne baaye no ntokwa no de ye kurom pa na omuni ye benya ntokwa ne ye ti amaye hwe ye nyoma bebre omese ye japade bebre ye kuro ne boy emuni panyina wuye akunu ye ntimi antentam otu force ma banteman ne mo no so bai wono kwantimi antentam a se bia okotoy eti ama Amoafo man de ye hwe japade abrofo no ombese nyoma nyina eti ese de ye ni abrepa otu force adaroma ese wapeja ye ama Amoafo obi nimi ekura na ese wahuye anu na nkana mpese mbisai se ekokase abakwasem kasiese nanso no ese asante ye nam ne etete abakwasem na ye nti Amoafo no yie eye nanano moa na munya emma mo so anase efridan na wadaroma ni ra ema ne ho so nti ne so entibi ma ye ho so wadaroma na samre wa ma ne ho so no na enya me pa enchekura mo beti enka se kura ye di na dura kire ba bia ya se ye hu se okon no eye yakon iti ehun afahye de ye bedi na fe bia aja munti minim se wiase nyina beti enka ana mpacho wudi ni nyina na na kwafi otoso miensa Amoafo manye ma Amoafo manye ne wa na kobi ne manka binye wadaroma mame mo akwa aba yete ye ma akwa aba Nyansapo na wadaroma moya de kakra ben na wonso wadaroma ni die mo de beka ho kakra de beka ho se asantma de ukuma apem beba eko a abrofo ne be kon Amoafo no Sargenti wo no the major part no esi Amoafo eye ko kese emaye ema mrofo no omo say Amoafo omo tro so de ba Kumase ebe say Kumase na eko kese emaye but as selem sikan no asante de ukuma apem beba na free na kui Amoafo e de ne yenhwehwe mfamfiri mo de mo be etie o say Appiah no ebe ya fashion Sargenti o fashion ebe kuma apem beba say no matter what no asante there will still rise up no matter what ana me da simpacho wudi nyina me midine nana owusu kwanda ho Amoafo ma ran ne ene there me fa nana poko ampoma Amoafo ma hene mafana nitio then the home farenti mafana nitio ne yes we do asipi ayefo na yese Amoafo kura abakwasemi enya yese Ghanaian Wesley eko a woni asante kon tisi Kumase etwa agya tumu afihwi a yagya pade de koye a ye hye ho fa amfim wo ha ene aduonum no eno enwo nkomo na yenya oba ahema ene omahene nso ni ansia na mu a ye no omabon nkomo no aha Nyansapo kasa mfonyiri so ye nto so na ye mfa ema medamase
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefamfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya de